banaba erinche nawa ba anobei odi asambara maye amen osise say nipa mi ensen se nyankopon bu fumpo na wo pie ho a ewrade be sanka na bu fu if you say oye adetrene yes Noah ya de trene yes. Daniel ya de trene yes. Job ya de trene yes. Osi Job ni bre no so no ni bre so no no your trene ni si obia ma yedi sa dance ye mfa ho kwa ahukire mu na so ahukire mu no trene nti etire no obenya niam ma ho ma ho yes abusuafo niam ya bre ne ni be dada ye nyina se ya potrene no ya po abrabotene ya po ade trene ye abrabotene ya po enuti na yare ohaw amaniye bebre aye nipa so ma na ye nipa se ni nua nipa betimi aboa ye ka kire wa no be se onipa ntime moa sakra awurade ne betimi aboa ti anope madwen sakra emongura humu na bo modere se wo be hwe terene ne wati no o se ye hwe terene na yenti no baabi aterene wo no ye hwe ne yenti no na yetina ye benya anije amayenkra look at this na okase ye chiabre ya nantiabre ayi adamre ko se wa chiabre wa nantiabre fa wade so nyina abre Yesu na Yesu de obeje ai metu na bia we chiabre wa nantiabre obeje fo anaba de ya ka kira wo se dwane na wi wetrene na hi na obehu trene pa sori a ya hwehwe trene ya tiri kwan na va ho don enkomshe no de osi ebegu kasahuru obegu na nyankopon asem de Bible say entwam da nti nkomshe enkofu di nkomshe tia aptena wo hwehwe trene no because se nipa wankasa wo ya de ya te se de o kana omre ona mama bisi ye pa afase abosom prada omre o ye boni na ye so eno na wo di se obi no danu kenkum ebe no onyankopon bofu di na chi baby onam bia no o se na menua ne humi obekume adenti a waye bone wa potem nti onam na onam ayemhihiem kofi nipa bebre na de achi na onam ayemhihiem ne yemhihie no because niema bia waye no onhu ne ebe ye obeje oje anobe so ba hoto a ye be se ye ka kire o se hwehwe trene ne ti no yen ya woti yen kan ye King of Grace Chapel King of Grace Chapel asori a awurade dia ba wie ye biremu na niema tete ne wo ja ho no yen ye tim ne aka trene ni pa se oni etiri na no na bebo ano ngofo bi anwame de trene ma won no watutu Bible ni mo watutu Bible no mbia asori kese a ne ni ba nyina adwen edi wa chi se wona be kire nkwaje kwan no ene watutu Bible no abedu se oni pe wu kura ye fefu ngo aso de ye twem no kasetia hey no kasetia what to baburu num na so na won na wo ye ni da so so o ba beje anoba ye ka kiro ni a oja ho no eno na urade de ahye nsa dwane bra King of Grace na be fa urade Yesu Kristo se wo kraje nkwa ne ye mfa ne ye wo kiro num no nkyerɛ na ditire ne so ohia obian komshe one guy you be a prophet of your own ube shenkom ama ho na ube diye wabra bobe koso na urade banswa onya baby akotena anoba nyame nka ho no nchira yeda yenua evangelist Kofi Amwako Yesu ka yeda na se wo asempa wo de ma ye hwetre ne ni akiri na no wanom ne Job ene Daniel no di tiri ne achi no ekiri ne ewie won ya mi shira obi biara amen abisiafo osu betimi aba 0554820910 0554820910 0201944485 preaching we die ene de me sure say me ya ne koma me mumfa preach mumfa call me daddy obi gina so hello hey wentimi agina so 0554820910 0554820910 0201944485 patch of fano hello fish mon check it hello MTN fish mon check network mon check 0554 0554820910 hello good morning store na
0554 obi abayan hwe. Hello. Stop na. Zero 0554 yanhwe. Hello. Yeah, but you didn't baby of Refi. Hello. But you didn't baby of Refi. And then the network there a blink pa 05 oh yaba yemfa we. Hello. But you didn't baby of Refi. But you did brother Richard my chance. Richard it you. So papa here the kind of period as Amen. Since and cross someone and modi appear no na pay. Since Peter mama dey amai you say yeah you be gia to my the bobla no e be boy. Since wa uni say ade ami ye nye no akoso fo nchen se sofo. Bompa ye mame. Sofo ton ye mame. Wa na do ha no cool. What ton ha what kan ha na man do so be kan ni e be ye wo de a be ma say utrima yo dan ense se bia ngo be ye djuma ko na so e fin se nya djuma no endidi na o te fa ko se so fo nshon kom te bi filling station so fo nshon kom te ko bia hinkan FM ana se ko bi pc FM papa me ndi se wo ye unya djuma betumi ayi dabi endjuma but na reaching tiatiam entino ye ba sire ni anu ye gidifo nanso ye wobi ma omo chen ye be kwa asofo nchen omo kire ye na yenso ye nko anokore akire a omo be kire kwan ye fa so de ye nsa ye adwuma e kwan ye be fa so abu nipa e kwan ye be fa so adi ye nuani ye nko sa akire no ho na ye nko ni obe che ye nko mte no be kwa brichi menyini se be so nko so be kwa brichi oni passport a ana one previous abetumi akwa brichi Nyamishirawo. Brother Rich, yada say 0554-820-910 0554-820 obi that impact obi abafa. Hello. But you didn't baby of Refi. No, go see me so at you. Baba it you. I thought was in council. So for I had the papa Nyamishirawo. The chile plan de my. Some of our kind say, or so for version from mama. You benefit. Oda. This kind of baba. Obey adwuma sana wenya. Nti ade nti na do ho to sofo so. And prepare. Na menka ho. On council pa. 0554-820-910 0554-820-910 0201 that impact obi abafa. Hello. But you didn't baby of Refi. MPH and Kaba or Kanshi, because it's a water. Ne you. Meda papa ase. Eyo bia ne be yan abetran ase na daja be sa de ewi. Na mishra one na pamfo. Na wa wo station mo so na mishra. Yes, sa tem ka e wo mi. Adem bone mle pa ni wo because we mi na ye tin. Oti se nyame aka wo ni pa no akoma pa bone ebe be mu. Enti ya be nyame ase se papa so abetu yefo. Okay. Yada say. Yes, yada say. Wiemu ye de ache abodi asase na wiemu ye de ba no one of hwehwe train ya bra bo of. Hello. Na go wiemu ye de ene. Aiza fo nyame de omo na me. Omo bra kra. So odi nyame asema. So no say de. Ebi ma comments Ghana say. Hello. Okay, on take 0554-820-910 more friend 0201-944-485 Pacho Fano. Hello. MTN for you. Is it Krumwa 0554-820-910 0201-944-485 went in. Kofi ebi mo. Daddy Pacho Fano. Me comments be am pese me. Hello. These days comments e Daddy Pacho Fano bi. Odi ni baby of Refi. Pacho me so odan kwanta Jekumi. Jekumi yeti o. So for ye di ame de wasepa iwe yankopon Israel. Omo akukuduru sa ne kan okre no.
na ka no kura ne sa na se nipa di ndade achi che adwuma obaya sika no bon ka yesa adwuma no oyer nkuto sofo ye do ase we yi no kura na nyima ade a kire hen na me so say nke quotations na wo kan no wotuma abobɔ so kakra ma na nke ma trotro me sawa ye we are the nyina be gum from mama yes you da say 0554820910 0201944485 but you be abafa we hello Pacho dini baby ofrefi oh pastor me pacho lidede infra na so ahun se video na frame me so ni pa nye ni pa de onye yo so na se de to bebe na so kakra me se ye no ye da wa training in Christ and you picture all the man you are saying by na me na se ni pa so ye ni pa na se ni pa da bi da wa true and you just so me na so na kira o ma ho den na ye duma no Amen. 0554820910 0201944485. That is Pacho Piku mami. Hello. Hello. Udini baby ofrefi. Oh, me ka Akyem Asene o. Mama yeti o. Oh, e da wase papa. Ano pente tira modi amaye. E fanti e hofo. Awo ba ya adwuma. Ababu wa se sa odo ho beto osofo. Ati staff. Amu adwuma nkoso. Da wa se anopa fusi papa odi amaye. Amen. Amen. 0554820910 020194 Pacho Piku mami. Hello papa. Pacho dini baby ofrefi. Pacho me ka se fi awo. Ababu yeti o. E pacho nyami nshira fa. O nshira wonso pa. E amode amaye. Anope wa magidi fo bebe ayenshira. Amen. E wa nante tini ye mu a untimi hu nyame ani onyam. Da bi. Ncheche pa na adama ya anope se na ya beja tun se. Apart from nyame na ogifo bia ni da bi o. Ya penant nyankopon pede ya. Onyame de nshira bebrebe de ebe maye. Sa. Ye bi tu ni tebe ni pagide fie mu. Ye nyame ya ho to so akase ne sua fe na. Ya nante ne ya. Kristo ma ye ni mu waseda. Papa nyame nshira fa. Amen. Amen. Yeah, for last two calls. Now call 0554820910 0201944485. Pacho Piku mami. Hello. Pacho dini baby ofrefi. Hello, Akosi ayeti o. Na pede masemi die. Atoma kuma sopa. Toma kuma so. E ya so wa ya fa won to akobo fo. No ane wa udide eno mpa ibo ade na nsi. Ya mi shamo. Na bi mama won makaze mpanse. Amen. Amen. 0554820910 0201944485. Also in last two calls bina fe yen solen kona yen kosum nyame e wo King of Grace Pacho Piku mami. Hello. No, went to me and so 0554820910 0201944485. Ahaya henkan 93.3 Pacho Piku mami. Hello. Udini baby ofrefi. Pacho your friend Mrs. Prama me ka se free Akyem Junase. Prama yeti o Junase. Da na se pa onyame hia me na no pe wa me atin se me yetim bebiri da bia na so ni de e pakoma so onyame ka ne hono tutu na namonsi no onye ne kese o Yesu bi mo amen. Also on ma sorry I betima ba King of Grace ani abesom why? Me pastor me ko president me da se. 0554820910 yen for last call na fe that Pacho Piku mami. Hello. Udini baby ofrefi. Me ka o komponi tabi driver. Yeti o. Azana play yeso for na aya o katre on training one thing. So we are no Bible kura ka tu ni pa fa hun tu ni pa so. O tu Nyankopon kuru ya so. Ba yenim ne ka obi adwuma ano okuada wacha so dem e brother wacha so no dey man show binta. Ana fe ni pa ya so kinye mai ko fi 1 2 1 2 1 2. So akota so dem so for me duma kwa na ko duma kwa de bia wacha so dem. If so dey ne sa be ye adwuma no won ye adwuma o dey obi atena no na wacha so dem won. Yes, yenim no kra no o fi yenye. Yenim pa e fi yenye. And
Yadasi. Some the 37 verse 29. What do you have? Upon your 1 month at time, now go move. Yati. So pray no matter Meka. Yati. And you are more so much. Yes, my boy. Tiebekama, why? Yadasi. Yes, me fa course ni biom. Oba he the one for Fred yesra mo fanchen next time bi ayeba. Ese hwani di time no so pepe. Course ni de yesra mo amu yemfensi a. Yan ko studio B na eja yan rap program ni nia app na fe yan sole na yan ko pe nyankopon bi ensom no isanse ne nyame asem we de ekoma mia na ekoma me ekoma mia minim se wo hyehye ahode a ekoma mia so ekoma ye dadi me de ekoma mia yes so eka no so ekoma mia o kana wo yi de free me ma fa bebre kwa machio opuku ade ba ko a yenua evangelist kan ye any comments bi e koso na nsen ne epese ye fasa akwan so na ye nyina ye hwe oh amanfo kasa te se de Ghana ebutu na nyankopon ompesa se ebiri no ne ye duru mu ne yakwa hohiehie mu a ye nwane nkotoa tere ne nyankopon obitie yesu frɛ oye nieme se yakandifo no nso ena ebi on tutu nieme ya yenkasa nkyere wo what I say but e bi ma comments radio show and Ghana say o may yetimi dey say o may dey agu what the catch o may bosu so aka o may ya bandu o munyi o market da ben ya te say bosu so ya ban ya bi kada obi aka o may bibia fuel bibia yeto those days daddy ma me nche abusuafo efrani yetimi fa course bia biem yesremo a course ne bapa yesremo mfanche those days no na yetimi short gas yankasa ban bia anye ni yo basamri ni nyina ya fam okay what as every buy a come buy ni nipa jene ho a enye ni nyina ya fam enti abedu ba bia ya kwan nye ye wenya ya tutu ya be basi ya be kase o man na gunu de even the war countries for grow when it as also be ye enti o ma ya prophet of doom de bia o nsam no ya abamubuo no wonyai ti empanifo no na enu no kra ye nkanjero me da say mami but o man dey emu me da say okay e da santi fakitu bi na yen kwai time no class we ni yo papa tene ni na ne bible ya me da say sa o ko bible ni mu na dini o bible no so a o se yenye no wa enu ane tene no okay ba hanko bodwaman yo obo tene o ho to me da say waso dwo me da say e wo man mu me da say ba bia utimi wula etie mo tene ablabo enu ane bebo tie nipa mienu bi ne nko yo aje opoku de di kan me chia me yele okay Mami Asante no tosu mienu Mami Nkansah me da say sof mami no de mami no eda nu kwada mbe ya safujuma me chia ne papa safujuma kakra de abeture daddy ye achia you offer dakwa so oti enkapa me chia ne pa say me boss eda ngatia kakra bi na nsu chie nipa mienu ne nko papa me da say anu na ye papa omo adi nkan ya kan nti de me kan to aso ne se awie bra ne mti obi anhwehwe tere ne abrabo na nyame nam so age nipa nyina nkwa mechia meyere maame nkatia na ye da ba ko edampoma nyame wo hira wo nyina amen champion quotation master o de dia me dia ma no ni say the radio so quotation master eno a kitwa bi na so che nipa mienu ne nko na me de ka me o ma kwa ka me che nipa be 7 million de bi mienu pe two de de wo de me fa che koma Accra station for ma me no mo ye adwuma and then so no your executive meeting chairman controller and then on the go for my executive meeting it yes will be at me by 2 o'clock sharp no be ambra executive meeting tomorrow planners ya driver for ya ka ho abomu oda etu ana mo bi afa pa ti rade wo hira wo bia be ja me wife de me ba be kra no so no nim se oba ha so oba ma me ko radio so no oba so bia atenka daddy kitwa bi ni nyina ne se anomase man anomase eman ye chia ye nua John Bani je Bani o ye djuma pa champion my pa ona djuma onim ye frem e fin kansa nyankopon hira pa se urade dumu no odi bi bua okru but ye bo anomase man amane se nyame ya duma September yi ye be ma urade Yesu Kristo din so kese e wo anomase man na ya chekere asore papa
ɛwɔ anomase te anomase fo nyina ɛhwɛ yɛnim sɛ September yi King of Grace Chapel a yɛwɔ Asene yɛbɛma Awurade din so ɛhɔ na Awurade yɛbɔ mpaeɛ no ɔsɛ yɛmfa assemble ɛtɔ so mmiɛnsa no yɛmfa nkɔpie ɛhɔ nti anomasefo ɛntam yɛ kutuu sɛ yɛba afei nso obogu nyame yɛ adom a ɛyɛ 5th 7th 8th 9th 5th 7th 8th 9th yɛana dwom mpaebɔ a ahoyɛhia berem yɛde asɔ no kɔɔ nyame anim anadwo no do to do mienu no saa on the 5th August 7th August and 9th August no ɛna yɛwie dwumadi no na saa nan no yɛbɛyɛ anadwo mpaebɔ no do to do mienu na ɛyɛ 7th na ɛyɛ fiada no ɛyɛ all night kɛseɛ paa ɛnkyɛ atiefo bɛte ho nkaebɔ ɛwɔ radio yi so ɛyɛ all night kɛseɛ paa na ɛyɛ ne kwasi ada ɛyɛ 9th no yɛaba fɔreɛ kɛseɛ ɛde aboa yɛasɔre dan a yɛgu so ɛyɛ ho adwuma no nti wɔn a ɛtie yɛn nyinaa no ɛdu hɔ a ɔmama yɛ yɛadom ɔne yɛ mɛbɔ mpaeɛ no na yɛahohiahia berɛ a Ghana awura mu yi no Awurade bɛtie yɛn na ɔman no ada so agyina hɔ nti yɛnka ɛbɔ kakra yɛwɔ no no me nso meba mekyea me yere nti ɔno wonim sɛ bɔwura ɔbaa papa bi anɔpɛ nyame ɔnhyira wo mekyea King of Grace asɔre ma nyinaa yɛfi yɛyi asɔre no ahyɛ ase Bible studies toa so na yɛde asɔre no atoa so yɛwɔ nkaabɔ wɔ yɛnim a ɛne na ɔtwe yɛba a yɛde ne nyinaa bɛto dwa nyame nhyira wo bibiaa amen abusiafoɔ King of Grace asɔre ɛne ɛnu ɔmo bɔ mponipo aha yɛ ahenkan 93.3 ɛdi a megye so yɛ ɔbrempɔn opokuare ɔpɛ sɛ ɔne papa di nkɔmɔ ɔpɛ sɛ ɔba asɔre no bia frɛ saa number wei 0245 97 93 11 0245 97 93 11 ɛno ne number a ɔfra yɛ papa Rev.Frank Akwasi ɛbɛfa no ne adi nkɔmɔ yɛ asɔre so ne akɔ ne aso yakɔ asɔre mi opoku di asɔre amekɔ ɛyɛ King of Grace ɛno ne asɔre amekɔ eto so bra bɛka me ho na yɛn so yɛntimi nkɔ asɔre ɛnkɔsom otwadi ampɔ nyankopɔn mi jam de ma the final DJ Fish no de nwompa agyeje otata yɛhyɛ biom de nyankopɔn inhyira bye bye